Nwoma wɔtwerɛ kɔma Hebrifo ti baako. Onyankopɔn atete no ɔnam mmerɛhodoɔ ne suhodoɔ so kasa kyerɛɛ agyanom atiifo no mu no. Na edi akyire yi mu ɔkasa kyerɛɛ yɛn. Ɔba a wayɛ no ade nyinaa odidifoɔ a ɔnam ne so nso yɛ mmeresanten no mu. Ɔno ara a ɔyɛ n'anim onyam no hran ne ne su nsɛsoɔ na ɔde ne tumi asɛm so nneɛma nyinaa mu no. Ɔde ɔno ara ne ho dwiraa yɛn bɔne no. Ɔkɔtenaa animonyam kɛseɛ no nifa so ɔsorosoro. Na wakyɛne abɔfoɔ no mmoro so. Sɛdeɛ ne din kunini a wanya no kyɛne wɔn deɛ no. Na abɔfoɔ mu hwan na waka kyerɛ no pɛn sɛ, me ba ne me na ma wo ne na bio mɛyɛ no agya na wayɛ me ɔba. Na onya de abakan no bɛ wiase bio a ɔse, ma Nyankopɔn abɔfoɔ nyinaa nsɔre no. Na abɔfoɔ no ho deɛ ɔse, ɔyɛ n'abɔfoɔ mframa ne n'asomfoɔ ogyaframa. Na ɔba no ho deɛ ɔse, Onyankopɔn wahennwa wɔ daapem, wahennwa poma yɛ poma a ɛtene. Wodɔ tenene na wokyiri amumɔyɔ. Enti na Onyankopɔn, wo Nyankopɔn, de ahosan ngo asra wɔ asene wo mfɛfoɔ. Na Awurade, mfitiaseɛ no, woto asase fapem, na wo nsa no nnwuma ne ɔsoro. Ɛno no mbɛsɛe, na wo deɛ wowɔ hɔ ara, na ne nyinaa bɛsu sɛ atadeɛ, na wobɛbobɔ no sɛ fratam, na wɔasakyera no sɛ atadeɛ, na wo deɛ wote sɛ wote ara, na womfie nhi da. Na abɔfoɔ no mu hwan ho na waka pɛn sɛ, tena me nifa so, kosi sɛ mede w'atamfo bɛyɛ wo nanse ntiasoɔ. Wɔn nyinaa nyɛ ahohom asomfoɔ a wɔn a wɔbɛyɛ nkwagye no adedifoɔ no nti wɔsoma wɔn sɛ wɔnkɔsom. Hebrifo nwoma ti mmienu. Yɛnti ɛsɛ sɛ yɛsɔ nneɛma a yɛate no mu ma no boro soɔ ne yɛnsane ho dabi. Na sɛ asɛm a wɔnam abɔfoɔ so kae no timi, na mmarato ne asoɔden bi anya n'akatua a ɛsɛ a, yɛn nso sɛ yɛmmu nkwagyeɛ kɛseɛ ɛte sɛ yie a, yɛbɛdwane afiri mu sɛn. Ɛno na Awurade firi aseɛ kaeɛ no, wɔn a wɔteɛ no hyɛɛ mu din maa yɛn. Na Onyankopɔn nso de nsɛnkyerɛnneɛ ne anwadeɛ ne ahoɔden ne ahodoɔ ne Honhom Kronkron a ɔkyekyɛɛ mu sɛ ɔpɛ no di ho adanseɛ bi. Ɛfiri sɛ ɛnyɛ abɔfoɔ ase na ɔde wiase ɛreba a yɛka ho asɛm no ahyɛ. Na obi di adanseɛ baabi sɛ, ɔdasane ne hwan a wokae no, anaasɛ onipa ba ne hwan a w'ani ku ne ho. Wama n'aka kakraa bi na wato abɔfoɔ. Wode animonyam ne anidi abɔ n'abotire, na wode no asi wo nsa no nnwuma so. Wode ade nyinaa hyɛ ne nan ase. Na sɛ ɔde nneɛma nyinaa hyɛ n'ase yi, wɔanyɛ biribiara a wɔamfa nhyɛ n'aseɛ. Na seesei deɛ, yɛnya nhunu sɛ wɔde nneɛma nyinaa hyɛ n'ase. Na deɛ wɔbrɛ no ase maa no kaa kakraa bi na ɔto abɔfoɔ a ɔne Yesu no, yɛhunu sɛ owu ama ne hunu nti, wɔde animonyam ne anidi abɔ no abotire. Na wafa Nyankopɔn adom so aka owu ahwɛ ama onipa biara. Na ɛfata adeɛ ne nti, nneɛma nyinaa wɔ hɔ, na ɛnam ne so na nneɛma nyinaa wɔ hɔ. Deɛ ɔde mma bebree ba animonyam mu no, sɛ ɔde wɔn nkwagyeɛ safohene nam amanehunu mu bɛkɔ pɛyɛ a ɛdi mu. Na deɛ ɔte ho ne wɔn a wɔte wɔn ho nyinaa firi ɔbaako. Ne sɛ nti, ɛnyɛ no aniwu sɛ ɔbɛfrɛ wɔn anuanom, sɛ, mabɔ wo din makyerɛ me nuanom. Asafo mu na mɛto ayɛyie nnwom mama wo. Na bio, mede me ho bɛto ne so. Na bio nso, me ne mma a Nyankopɔn de wɔn ama me no. Enti sɛ mma no anya honam ne mogya korɔ no bi no, saa na ɔno nso faa mu bi, sɛ ɔnam owuo so betu deɛ ɔwɔ owuo tumi a ɔne ɔbonsam no, na wagye wɔn a anka owuo huhu nti wɔayɛ nkoa, na wɔde te aseɛ nyinaa. Na mpa, ɛnyɛ abɔfoɔ na ɔsɔ wɔn mu gye wɔn, na mmom, Abraham asefoɔ na ɔsɔ wɔn mu gye wɔn.
enti ehia no sɛ ɔsɛ ne nuanom ade nyinaa mu na wayɛ mmɔborɔhunu ne nokorɛ sɔfopani Nyankopɔn fam nneɔma no mu na wayɛ ɔman no bɔne ho mpata ɛnam sɛ ɔno ara hunu ɛsɔ a wɔsɔɔ no hwɛɛ mu amanneɛ nti otumi boa wɔn a wɔsɔɔ wɔn hwɛ no. Hebrifoɔ nwoma ti mmiɛnsa. Ɛno nti anuanom kronkron a mofra ɔsoro frɛ no mu monhwɛ yɛn asɛm a yɛgyina so ka no ho somafoɔ ne sɔfopani Yesu a odi deɛ ɔde no sii hɔ no nokorɛ sɛdeɛ Mose nso dii Nyankopɔn fie nyinaa mu nokorɛ no na oyi deɛ wɔabu no sɛ animuonyam bebree sɛ no sene Mose te sɛ deɛ osi efie wɔ anidie bebree sene efie no efisɛ efie biara obi na osie na deɛ osii nneɔma nyinaa ne Onyankopɔn na Mose deɛ odi Nyankopɔn fie nyinaa mu nokorɛ sɛ ɔsomfoɔ sɛ obedi nsɛm a wɔbɛka dabi no ho adanseɛ na Kristo deɛ odi ne fie so sɛ ɔba nso ne fie no ne yɛn nanso gye sɛ yɛsɔ anidasoɔ no ho nam ne ahohoahoa mu pintin kosi aseɛ enti sɛdeɛ Honhom Kronkron ka no ɛnnɛ sɛ mote me nne a mompire mo akoma sɛ ɛhiyie no mu sɔhwɛ da no wɔ serɛ so hɔ deɛ mo agyanom gyegyee ma no hɔ no wɔsɔɔ me hwɛe nanso na wɔanyɛ me nnwuma nhunuɛ mfirinhyia 40 enti saa awoɔ ntoatoasoɔ yi ho yɛɛ mahi na mekaa sɛ wɔfom daa wɔ wɔn akoma mu nanso wɔn deɛ wɔanhunu m'akwan sɛdeɛ meka ntam m'abufuo mu no wɔnhyɛ me home mu. Monhwɛ yie anuanom na akoma bɔne a ɛnyinnie amma mo mu biara mu na wanwaye mfiri Onyankopɔn teasefoɔ ho na mmom mututu mo ho fo de biara a wɔda so bodin sɛ ɛnnɛ no na bɔne na ada ɛmpiri mo mu biara koma na yɛnya Kristo ho biribi nanso gye sɛ deɛ yɛfiri aseɛ de yɛn ho too soɔ no yɛsɔ mu pintin kosi aseɛ sɛ wɔka sɛ ɛnnɛ sɛ mote me nne a mompire mo akoma sɛ ɛhiyie no mu a na ɛhefoɔ no ɔtee a woyii ahi no ɛnyɛ wɔn a wɔnam Mose so firi Misrim nyinaa na ɛhefoɔ ho na ɛyɛɛ no ahi mfirinhyia 40 no ɛnyɛ wɔn a wɔyɛɛ bɔne a wɔn mu guguu serɛ soɔ no na ɛhefoɔ no ɔkaa wɔn ntam sɛ wɔrenhyɛ ne home yi mu ɛnyɛ wɔn a wɔyɛ asoɔden no na yɛhunu sɛ ɔgye awo anyɛ anie nti wɔantumi ankom. Hebrifoɔ nwoma ti 9. Enti moma yɛnsuro na ɛnam sɛ wɔagya ne home mu kɔ ho bɔhyɛ nti mu biara anyɛ sɛ waka akyi na wɔaka asɛmpa nso akyerɛ yɛn sɛ wɔn a nanso wɔanya asɛm a wɔteeɛ no ho mfasoɔ efisɛ ne gyidi ani afra wɔn a wɔteeɛ no mu ɛyɛn a yɛagye adie kɔ ɔhome no mu sɛdeɛ ɔkaa sɛ meka ntam m'abufuo mu sɛ wɔrenhyɛ me home mu nanso wɔfiri wiase asehyɛ awie nnwuma no dada na baabi waka ɛda a ɛtɔ so 9 no ho asɛm sɛ na Onyankopɔn homee da ɛtɔ so 9 firi ne nnwuma nyinaa mu na ɛhanom ɔka bio sɛ wɔrenhyɛ me home mu enti sɛ aka sɛ ebinom bɛkom na asɔɔde nti wɔn a wɔkaa wɔn asɛmpa no kane no ankɔ mu nti ɔhyɛ da bi bio nam Dawid so kaa sɛ ɛnnɛ ɛkyɛre saa no ɔkaa sɛ deɛ yɛabɔ din dada no sɛ ɛnnɛ sɛ mote ne nne a mompire mo akoma na sɛ Yosua ama wɔn ahome a anka akyire yi wɔammɔ da foforo din bio ɛne na homedadie aka ama Nyankopɔn man na deɛ wahyɛ ne home yi mu no ɔno nso home firi ne nnwuma ho sɛdeɛ Onyankopɔn home firi ne deɛ ho no enti moma yɛmmɔ mmɔden hyɛ ne ɔhome no mu na obi anhwe ase anyɛ asoɔden korɔ no ara ho nhwɛsoɔ Nyankopɔn asɛm wɔ nkwa na ahoɔden wom na no ɛnam sen kranta no fanu biara na ehwire mu koduru sɛ paipai ɔkra ne honhom akwaa ne ekyim mu na ɛyɛ akoma nsusuɛ ne adwene temufoɔ
na eni abodie bia ena adie n'anim na ade nyinaa ho da ho na esu abue de ene no wo asem no anim enti si e wo sofopani kase a watwa osuru mu Yesu Nyankopɔn ba no yi mumie nso ya asem a yegyina so kanu mu denden ne eni osofopani a wontumi hunu ye mmerɛ ye ma ye na mom de wo aso no ahwe ade nyinaa mu sɛn nso oni bɔne enti moma yɛmfa nam raduma hwinwa no anim ne enyamobrohunu ne ye hunadom ne brese mu aboa yɛn. Hebrifo nwoma tinum No sofopani bia woyi no firi nipa mu hye no sofo ma nipa Nyankopɔn fam niema ho na bɔne nti ɔde ayɛde ne afɔde ama sɛ obi a obetumi ahunu ama wɔn a wonnim na wɔfom no esan sɛ mmerɛyɛ atwa ɔno nso ho ahyia na ɛno nti ɛsɛ sɛ ɔbɔ bɔne ho afɔde ma ne ho sɛ de ɔbɔ ma ɔman no na obi mfa saa nidie no mma ne ho na mmom de Onyankopɔn afrɛ no te sɛ Aaron so saa nso na Kristo anhyɛ ne ho anim onyam sɛ ɔbɛyɛ ɔsɔfopani na mmom de ɔka kyerɛ no sɛ me ba ne wo me na ma wo nnɛ sɛ de ɔka no baabi nso sɛ woyɛ daa sɔfopani Melkisedek kwan so ɔno a ne honam nna no mu ɔde mpaebɔ ne nkotɔsrɛ brɛ deɛ obetumi agye no afiri owuo mu wɔ nteamu a emu yɛ den ne nisuo mu na fɛrie nti wotie no ɔyɛ ɔba deɛ nanso osua amanneɛ a ohunu yɛ no mu sitie na onya dii mu no ɔyɛ wɔn a wotie no nyinaa da nkwagye farebae a Onyankopɔn bɔ ne din frɛ no Melkisedek akwan so sɔfopani ɛno ho na yɛwɔ asɛm a ɛdɔɔso a asekyerɛ yɛ den so ka ɛfiri sɛ mo aso asensene na ɛberɛ a anka ɛsɛ sɛ moyɛ akyerɛkyerɛfoɔ no ehia mo bio sɛ wɔkyerɛkyerɛ mo Nyankopɔn nsɛm mu mfiti asesɛm na mo ayɛ sɛ wɔn a ehia wɔn nufusuo na ɛnyɛ aduane a ɛɛden na obiara onum nufoɔ no nhunu trenee asɛm no mu na ɔyɛ akɔkɔa na aduane a ɛɛden no fata wɔn a wɔanyini honhom fam a anim nti wɔn kantedie akokwa papa ne bɔne mu yi ho. Hebrifo nwoma tinsia enti moma yɛnya Kristo mfiti asesɛm no ne yɛmpere nkɔ deɛ ɛyɛ pɛ no mu ne yɛmfa nnwumafunu mu adwensakra ne Nyankopɔn ho gyidie ne ɛsubɔ hodoɔ ho nkyerɛkyerɛ ne nsagusoɔ ne awufo sɔreɛ ne daa temuo anto fapem bio yei na sɛ Onyankopɔn ma ho kwan a yɛbɛyɔ na entumi mma sɛ wɔn a wɔanya han pɛn na wɔaka ɔsoro akyɛdeɛ no ahwɛ na wɔanya honhom kronkron no bie na wɔaka Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ ne wiase a ɛbɛba no ahoɔden hodoɔ ahwɛ na wɔafiri ho ahwe aseɛ no ɔbɛdane wɔn foforo akɔ adwensakyerɛ mu wɔn a wɔsɛne Nyankopɔn ba no bio ma wɔn ho na wɔbɔ no ahohora akyerɛ na asase a ɛnom osu a ɛtaa togu soɔ na efifiri aduane a ɛyɛ ma wɔn a wɔn ti wɔdɔ no nya Nyankopɔn hɔ nhyira no bi na deɛ efifiri nkasɛɛ ne ɔhwerɛ mu no ɛmfra na ɛbɛn nnuabɔ a na wieyɛ ne ɔhyeɛ na sɛ yɛka saa nso a adɔfo mo fam deɛ yɛni da deɛ ɛyɛ sene saa a ɛbata nkwagyeɛ ho so ebisɛ Onyankopɔn nyɛ deɛ ɔntene a ne werɛ bɛfiri mo adwuma ne mo dɔ mmɔden a mobɔɔ no ne din ho sɛ mosom ahotefoɔ na moda so som wɔn na yeyi yɛn mpɛ sɛ mo nyinaa maako yi saa mmɔden mo yi adi kyerɛ wɔ anidaso a akyinnye ni mu koraa mu de koduru aseɛ na mo anyɛ nyaa na mmom mo ayɛ wɔn a wɔnam gyidie ne abodwokyɛre so nya abɔhyɛ no asuafoɔ na Onyankopɔn hyɛ Abraham bɔ no na oni deɛ ɔso sene no a ɔbɛka ne ntam nti ɔka ɔno ho ntam sɛ ampa ara nhyira na mehyira wɔ adɔre na mɛma wadɔre na ɔtɔɔ ne bo ase twɛne saa no ne nsa ka abɔhyɛ no ɛfiri sɛ nnipa ka deɛ ɔso sene wɔn ntam na ntuatua no nyinaa tutwa ne ntanka a wɔde hyɛ asɛm mu den
Enu nti na Onyankopɔn pɛ sɛ oyi n'atirim sɛm a ɛnsa kyerɛkyerɛ bɔhyɛ no adedifoɔ pefee no. Ɔde ntam gyina mu. Ni yafa nneɛma mmienu a ɛnsa kyerɛ a Onyankopɔn tumi nni mu atwerɛ so enya futu a emu ɔden. Yɛn a yɛadwane abɛhyɛ sɛ yɛbɛsɔ anidaso a ɛda yɛn anim no mu. Ɛno na yɛwɔ sɛ ɔkra sɛkyɛ a ɛnteɛ. Na etim hɔ a ɛhyɛ ne mu di kosi ntwamu tam no mu. Deɛ odikanfoɔ bi hyɛ ne hɔ maa yɛn no, ɔne Yesu a wayɛ Melkisedek akwan so daa asɔfopani. Na saa Melkisedek yi, Salem hene, ɔsorosoro Nyankopɔn sɔfoɔ, Abraham kokum ahene no na ɔresane aba no, okohyiaa no hyiraa no. Nso Abraham maa no ade nyinaa so ntutuso dudu. Asikyerɛ mu, ɔyɛ trenee hene kane. Na ɛno akyiri nso, ɔyɛ Salem hene, ɛne asomdwie hene. Oni agya nni na nni anatoɔ. Oni nna mfitiaseɛ anaa nkwa wieɛ. Na wɔde no to Nyankopɔn ba no ho. Ɔyɛ ɔsɔfoɔ de kɔ so saa. Na monhwɛ onipa yi a agya pani Abraham maa no asadeɛ no so ntutuso dudu no so a ɔso. Na wɔn a wofiri Lewi mma mu nya asɔfodwuma no nso wɔ ahyɛdeɛ bi sɛ wɔnyi ntutuso dudu sɛdeɛ mmara no teɛ wɔ ɔman no. Ɛne sɛ wɔn nuanom a wɔn nso wofiri Abraham aseni mu no nkyɛn. Nanso deɛ n'abusua mfiri wɔn mu no gye Abraham hɔ ntutuso dudu. Na wɔhyiraa deɛ ɔwɔ bɔhyɛ no. Nso akyinnye biara nim sɛ deɛ ɔkyɛ ne soɔ no na ohyira akumaa. Na ɛha nipa a wɔwuo na wɔgye ntutuso dudu. Na ɛhɔ deɛ wodi ne ho adanseɛ sɛ ɔte aseɛ no. Na ebetumi aka sɛ Lewi so ɔgye ntutuso dudu no nam Abraham so ma ntutuso dudu no bi. Efisɛ bere a Melkisedek behyiaa no no, na ɔda so wɔ n'agya aseni mu. Na afei sɛ pɛyɛ nam Lewifoɔ asɔfodie so ba a, efisɛ no so na ɔman no nyaa mmara no. Anka die nhia ne nhia bio sɛ Melkisedek akwan so sɔfo foforɔ bɛsɔreɛ na wɔnka no sɛ Aaron kwan so. Na sɛ wɔsakyerɛ asɔfodie no a, etwa sɛ wɔsakyerɛ mmara no nso. Na deɛ wɔbɔ ne din ka nsɛm yi firi abusuakuo foforɔ a obi mfiri mu mmɛyɛ afɔrebukyi a ho adwuma pɛn mu. Efisɛ ɛda adi pefee sɛ Yuda mu na yɛn Awurade pueɛ. Nso sɛ abusuakuo yi Mose a modi anka asɔfodie ho hwee. Na deɛ ɛma nsɛm no da adi pefee koraa ne sɛ ɔsɔfoɔ foforɔ sɔre Melkisedek nsɛsoɔ so a wɔamfa honam ahyɛdeɛ mmra so. Na mmom wɔnam nkwa a ɛnse ahoɔden so ayɛ no ɔsɔfoɔ. Na wodi ne ho adanseɛ sɛ woyɛ Melkisedek akwan so sɔfoɔ daa. Na wogu ahyɛdeɛ bi a edi kan wɔ emu ade a ɛmmerɛ na ɛho nni mfasoɔ nti. Efisɛ mmara no amma biribiara anni mu. Nanso wɔde anidaso a ɛyɛ kyɛ ne soɔ a ɛnam so bɛn Onyankopɔn bam de si anan mu. Na sɛdeɛ wɔankwati ntanka anyɛ yei no, ɛwom sɛ wɔn deɛ wɔkwati ntanka yɛ asɔfoɔ. Nanso oyi deɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ Awurade aka ntam na ɔrennu ne ho sɛ woyɛ ɔsɔfoɔ daa no, de ntanka hyɛ no sɔfoɔ. Sɛdeɛ apam a Yesu adi mu agyinamu yi yɛ kyɛ ne soɔ ne no. Na wɔn deɛ ɛsiane sɛ owu ama wɔantena wɔn nti, wɔyɛ asɔfoɔ a wɔdɔɔso. Nanso oyi deɛ ɛnam sɛ ɔte hɔ daa nti, odi sɔfoɔ a wɔnsakyera. Enti nso obetumi agye wɔn a wɔnam ne so ba Nyankopɔn nkyɛn no koraa. Efisɛ ɔte ase daa sɛ obedi ama wɔn. Na ɔsɔfopani a ɔfata yɛn ne saa ɔsɔfopani yi a ne ho teɛ, oni bɔne, ne ho ni nkekaeɛ, wɔyi no afiri ne bɔneyɛfoɔ ho, na wɔama no so akyɛ ne soro. Ɔno na ɛnhia no daa sɛ asɔfoɔ mpanin no, sɛ ɔbɔ ɔno ara ne bɔne ho afɔdeɛ kane ansa na wabɔ ɔman no deɛ. Na mmom ɔde ne ho bɔɔ afɔdeɛ no, ɔyɛ ɔyɛi prɛko. Na mmara no hyɛ nipa a wɔwɔ mmerɛ asɔfoɔ mpanin. Na mmara no akyi ntanka asɛm no hyɛ ɔba a wɔwie pɛyɛ daa no sɔfopanin. Hebrifoɔ nwoma ti nwɔtwe. Na nsɛm a yɛreka yi mu titire nie. Yɛwɔ saa ɔsɔfopanin a wakɔtena tumi kɛse ahengua no nifa ɔsoro
sɛ kronkron bia ne nokora ntomadan a Awurade no a na enye onipa pam yenu mu sɔfoɔ. Na ɔsɔfo panin bia wɔhyɛ no sɛ ɔmfa ayɛyɛdeɛ ne afɔdeɛ mma. Enti ɛsɛ sɛ oyi nso nya biribi a ɔde bɛma. Na sɛ ɔwɔ asase so deɛ a anka ɔnyɛ ɔsɔfo mpo. Ebisa asɔfo a wɔde ayɛyɛdeɛ ma sɛdeɛ mmara no teɛ wɔ hɔ dada. Wɔn na wɔsom ɔsoro nneɔma nhwɛsoɔ ne sunsum. Te sɛdeɛ asɛm a bere a Mose ebesiesie ntomadan no, ɛbaa ne nkyɛn a ɛse, hwɛ, yɛ ade nyinaa sɛdeɛ nsususo a wɔkyerɛɛ wo bepɔ no soɔ no teɛ. Na afei, ne nsa aka asɔfodwuma a ɛkyɛ ne soɔ, sɛ wayɛ apam a ɛkyɛ ne soɔ, a wogyina bɔhyɛ a ɛkyɛ ne soɔ so, hyɛɛ ho mmara no ntamgyinafoɔ. Na sɛ kane apam no ho nni asɛm a, anka wɔnhwehwɛ deɛ ɛtɔ so mmienu to brɛ. Na onunu wɔn sɛ, hwɛ, nna bi ba, Awurade na ɔseɛ, sɛ me ne Israel fie ne Yuda fie bɛpam apam foforo. Ɛnte sɛ apam a me ne wɔn agyanom pamoyɛ da a mesosɔɔ wɔn nsa meyii wɔn mefiri Misraim asase soɔ no. Ɛfiri sɛ wɔn deɛ, wɔantena m'apam mu, na me nso maannwene wɔn ho. Awurade na ɔseɛ, na yei ne apam a nna no akyi me ne Israel fie bɛpam. Awurade na ɔseɛ, mede me mmara bɛhyɛ wɔn adwenem, na matwerɛ no wɔn akoma mu, na mayɛ wɔn Nyankopɔn, na wɔn nso ayɛ me ɔman. Na obi nkyerɛkyerɛ ne kuromni, obi nkyerɛkyerɛ ne nua sɛ, hunu Awurade. Na wɔn nyinaa bɛhunu me, afiri wɔn mu akumaa so akosi ɔkɛseɛ so. Na mɛdom wɔn amumɔyɛ ho, na wɔn bɔne deɛ menkae bio. Deɛ ɔka sɛ foforo yi no, ɔde ayɛ kane deɛ no dada, na deɛ ɛyɛ dada na ɛbɔ akora no abɛn oyera. Hebrifoɔ nwoma tinkron. Na afei, kane apam no nso wɔ ɔsom ho nsiesie ne wiase akronkron bi adeɛ. Efi sɛ wosi ntomadan bi a wosi mu kane a kane edua ne ɛpono ne pan no egu so wɔ mu a wɔfrɛ hɔ kronkron bia. Na ntwamutam a ɛtɔ so mmienu no mu wɔ ntomadan a wɔfrɛ hɔ kronkron mu kronkron. Ɛwɔ sika aduhwamhyɛ bukyi a ne apam adaka a wɔde sika dura ho nyinaa. A sika pɔre a mana wɔ mu ne Aaron poma ɛfefɛɛ ne apam aboɔ pono no wɔ mu. Na ɛso na animonyam kerubim a ɛtrɛ mpata adwa no so osie. Nso yɛntumi nka nneɔma yi ho nsɛm miako seesei. Na wosiesie nneɔma yi saa a asɔfoɔ no kɔ ntomadan a wosi mu kane no mu daa kɔyɛ ɔsom ho nnwuma. Na deɛ ɛtɔ so mmienu no deɛ, ɔsɔfo panin ko na afe daa ɔkɔ hɔ prɛko. Onya mogya a ɔno ara ne ɔman no mfomsoɔ nti ɔde kɔma. Emu na wɔn kronkron kyerɛ yei pefee sɛ, ɛbrɛ a wɔnyɛ nyi kwan a ɛde kɔ kronkron mu no adi nkyerɛeɛ no, na ntomadan a edi kan no da so si hɔ. Na ɛno yɛn fato ho de ma seesei bere, sɛdeɛ wɔde ayɛdeɛ nso ma, ɛne afɔde a entumi ma deɛ ɔsom no nni mu na ho ni mfɛm. Na ɛne nnuane ne anoneɛ ne adware hodoɔ yɛ honam nsiesie yɛn ko a ɛda hɔ sɛ wɔnyɔ nkoduru ntotoyɛ brɛ no. Nanso Kristo ɔbaa sɛ nipa a ɛbɛba no ho sɔfo panin, nam ntomadan ɛso na ɛyɛ pɛkyɛ ne soɔ a wɔamfa nsa nsie, ɛne sɛ ɛmfiri adebɔ yi mu. Nanso ɛnyɛ mmirekyie ne anantwie ma mogya, na ɔno ara ne mogya so na ɔnam kɔɔ kronkron mu prɛko konya adaa ɔgyeɛ. Na sɛ mmirekyie ne anantwinini mogya ne nantwibireɛ nso a wɔde dwira wɔn a wɔn ho agu fi, ti wɔn ho kɔ honam ahofrɛ mu a, ɛmprahia na Kristo ɔnam daa honhom so, di ne ho bɔ afɔde a ɛho ni dɛm maa Onyankopɔn no mogya, nti mo ahonim ho mfiri nnwuma funu mu nkɔsom Onyankopɔn ti aseɛ. Yɛn nti na ɔyɛ apam foforɔ ntam gyinafoɔ, na owu a owudi yɛ kane apam no mu mfomsoɔ ho gye nti, wɔn a wɔabɔ daa agyapadeɛ din afrɛ wɔn no anya bɔhyɛ no. Na deɛ samanseɛ wɔ no, ɛhɔ na etwa sɛ wɔkyerɛ sɛ deɛ ɔhyɛeɛ no awu. Na samanseɛ tim wɔ awufoɔ so,
Na de ohye no te ase a anka emu nye din da. Enu nti na wankwati moja anhye kanea pam no nso ase. Na Mose kan ahyede bia ahyede kire oman mu no nyina sede mmra no tie wieye no. Ofa na ntwie mani mrechie moja ni isio ni kuntu kokko ni somme na odi pitin nwuma no ani oman no nyina so kan se Yei ni apam a Onyankopɔn ahyɛ ɔmo ho no mogya. Na ntomadan ni asɔfo dwuma ne ɔma nyina nso odi mogya no pitin ho saa na kamia ese ade nyina na odi mogya te ho se de mmra no tie na mogya enwu a fefre mma. Ene na efia se wodi yenum ti osoro nioma no ho nhweso ho. Na osoro nioma no ankasa de wodi afode a eye kye ne yenum na ete ho. Na Kristo anhye ne kronkron bia wodi nsa ye oya eye kronkron bia pa no ho nsenkyere ne numu. Na mom ohye ne osoro ankasa se afi okoyi ne ho adi Nyankopɔn anim amaye. Nanso wanhye ne ho se odi ne ho bebo afode emprepi. Sɛdeɛ ɔsɔfopani di obi mogya ahyɛ ne kronkron bi a daa mfirinhyia no. Ɛne anka sɛ no sɛ ɔtaa hunu amane firi wiase asifire na afei a wiase mmerɛ wie duro yi. Wɔyi ne ho adi prɛko sɛ ɔnam afɔde a ɔde ne ho bɔɔ ɛso bɛyi bɔne. Na sɛdeɛ da hɔ ma nipa sɛ obewu prɛko na ɛno akyi atemmu bɛba no. Saa nso na Kristo a wɔde no bɔ afɔde prɛko sɛ ɔnsoa nipa bebree bɔne no bɛkwati bɔne ayi ne ho adi ne mprenu so akyerɛ wɔn a wɔhwɛ no kwan no de wɔn akɔ nkwagye. Hebrifo nwoma tidu. Na enam sɛ mmara no kura nipa a ɛbɛba no sunsun na enye nneɔma no suban ankasa nti entumi mfa afɔdeɛ korɔ no a wɔbobɔ no afiafe nyɛ wɔn a wɔba no pɛ da. Na se asorifo a wati won ho preko nni bɔne ho ahonim bio a anka wanyai aforebo ana. Na mom bɔne ho kaye wo mu daa afinhyia. Ebisa na ntwinini ni mrechie mogya ntumi nyi bɔne. Enti oba wiase no na ɔka sɛ afɔdeɛ ne ayɛyɛdeɛ wampɛ ɔhonam na wasiesie di ama me. Ɔhye afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ansɔ w'ani. Ɛno na meka sɛ hwɛ mereba watwerɛ me ho asɛm wɔ nwoma mmobɔyɛ no mu sɛ merebɛyɔ deɛ wo Onyankopɔn wo pɛ. Kane no ɔka sɛ afɔdeɛ ne ayɛyɛdeɛ ne ɔhye afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ wampɛ nanso ansɔ w'ani ɛne deɛ wɔnam mmara so de ma. Ɛno na ɔka sɛ hwɛ maba sɛ merebɛyɔ deɛ wo pɛ. Oyi deɛ di kan no hɔ na wɔde deɛ ɛtɔ so mmienu no asi hɔ. Saa ɔpɛ no mu na wɔnam Yesu Kristo honam a ɔde bɛmaayɛ no so ate yɛn ho prɛko. Na ɔsɔfo biara gyina hɔ daa asom. Na ɔtaa bɔ afɔdeɛ korɔ no a entumi nyi bɔne da. Na ɔno deɛ onya bɔɔ bɔne ho afɔdeɛ biako no. Ɔkɔtena Nyankopɔn nifa ma no kɔ soro a. Na de aka ne sɛ ɔtwɛn koduru sɛ wɔde n'atamfoɔ bɛɛ ne naa sintiasoɔ. Na ɔde afɔreɛ koro a ɔbɔɔɛ no ayɛ wɔn a wɔte wɔn ho no pɛ ma no kɔ so a. Na Honhom Kronkron nso di adanseɛ. Ebisa akane no ɔka sɛ Yei ni apam a nna no akyi me ne wɔn bɛpam no. Awurade na ɔseɛ. Mede me mmara bɛhyɛ wɔn akoma mu na matwerɛ wɔ wɔn adwene mu. Na wɔn bɔne ne wɔn mmarato so menkae bio. Na deɛ yenum fefire wɔ no bɔne ho afɔrebɔ ni hɔ bio. Enti anuanom si a wɔ Yesu mogya mu nam a yɛde bɛkɔ kronkron mu. Efiri sɛ wagu emu kora ma yɛn. Ayɛ kwan foforo a ɛwɔ nkwa a ɛfa ntwamutam ɛne sɛ ne honam mu. Ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfoɔ kɛseɛ nti. Moma yɛmfa no kora akoma wɔ gyidi a akyinye ni mu kora mmɛn sɛ nipa a wɔapete wɔn akoma ho afiri ahonim bɔne mu. Na wɔde nsukron adware wɔ nipadua. Moma yɛnso anidaso asɛm a yɛgyina so ka no mu pintin. Ebi sɛ ɔnokwafoɔ ne deɛ ɔhyɛ bɔ no.
Na momma yɛnhwehwɛ yɛn ho ntwetwe yɛn ho nkɔ ɔdɔ ne nnwuma pa mu. Na momma yɛnnya yɛn ho nhyiamu sɛdeɛ ebinom anya nyɔeɛ. Na mmom, momma yɛntutu yɛn ho fo brɛ dodoɔ a muhunu sɛ ɛda no bɛn. Na sɛ yɛnya nokore no mu nimdeɛ, na akyire yɛboa pa kɔyɛ bɔne a, na bɔne ho afɔdeɛ biara ni hɔ bio. Na mmom deɛ aka ne atemmuo akwanhwɛ a ɛnhu bi, ni ogya a ɛbɛhye atamfoɔ no fram. Sɛ obi pu Mose mmara a, ɔkwati mmɔborɔhunu gyina adansefoɔ baanu anaa baasan no mu asɛm suu. Akatua a ɛnyɛ koraa bɛn na musu sɛ ɛsɛ sɛ wɔde betua deɛ watietie Nyankopɔn ba no so, na wabu apam mogya a wɔde ate ne ho no ahuhudeɛ, na wasopa adom honhom no. Ne anim deɛ ɔkaa sɛ, me na aweretɔ wɔ me na metua ka. Na bio, Awurade bebu ne man atɛn. Onyankopɔn te aseɛ no nsɛm hwie hu. Na monkae sɛ kane nna a munya ahan no, mummia mo ani hunu ɔko bebree mu amane. Ebi ne sɛ monam ahɔhoraa ne ahohia so yɔ adwasodeɛ. Ebi nso ne sɛ moyɛ wɔn a wɔyɔɔ wɔn saa no mfɛfoɔ. Na momaa neduafoɔ amanneɛ kaa mo. Mode anigyeɛ nso penee mo nneɔma fam, sɛ monim sɛ mowɔ ahodeɛ a ɛyɛ kyɛne soɔ ɔsoro a ɛtena hɔ. Enti monto mo nam a ɛwɔ akatua kɛseɛ no ntwene. Na boasetɔ hia mo, na sɛ muwie deɛ Onyankopɔn pɛ no yɛ a, mo nsa aka bɔhyɛ no. Na aka kakraa bi na deɛ ɔbɛba no aba, na ɔnkyɛ. Na deɛ ɔtene no firi gyidie mu benya nkwa. Na sɛ ɔtwe ne ho a, me kra ne nsɔ no. Na yɛn deɛ, yɛmfra wɔn a wɔtwe wɔn ho kɔ ɔsɛeɛ mu, na mmom yɛfra wɔn a wɔgyidie kɔ ɔkra nkwagyeɛ mu. Hebrifoɔ nwoma ti 12. Na afei gyidie ne ade a yɛn ani da soɔ ho ahotosoɔ, ne nneɔma a yɛnhunu ho adansegyeɛ. Na yɛn mu na tetefoɔ no nyaa adanse pa. Gyidie na yɛde te aseɛ sɛ, wiase hodoɔ wɔde Nyankopɔn asɛm na esiesieɛ. Enti deɛ ani tua firi nneɔma a ɛnna adie mu na ɛbaeɛ. Gyidie na Habel de bɔɔ afɔdeɛ a ɛso kyɛne Kain deɛ maa Onyankopɔn. Ɛno so na ɔnam nyaa adanseɛ sɛ ɔtene. Efisɛ Onyankopɔn dii n'ayɛyɛdeɛ ho adanseɛ, na ɛno so na ɔnam wuiɛ a ɔda so kasa. Gyidie nti na wɔfaa Henok kɔɔeɛ na wanhunu owuo. Na wanhu no, ɛnam sɛ Onyankopɔn bɛfaa no kɔyintira. Na ansa na wɔbɛfa no akorɔ no, onya adanseɛ sɛ ɔsɔ Nyankopɔn ani. Na gyidie ni mu a, obi ntumi nsɔ ani. Na ɛsɛ deɛ ɔba Nyankopɔn nkyɛn no sɛ ɔgye di sɛ ɔwɔ hɔ, na ɔyɛ wɔn a wɔhwehwɛ n'akyiri kwan no katuafoɔ. Gyidie na deɛ wɔnyɛ nhunu ɛho nsɛm baa Noa nkyɛn no, ɔde daa ne ho so siesie adaka maa ne fie nkwagyeɛ. Ɛno so na ɔnam buu wiasefo, na ɔyɛɛ gyidie ho trenee ɔdidifoɔ. Gyidie na wɔfrɛ Abraham no, ɔde tie firi kɔɔ baabi a daakye obenya hɔ sɛ agyapadeɛ. Na ofiri adi a na onnim deɛ ɔkorɔ. Gyidie na ɔde kɔyɛɛ ɔhɔhoɔ bɔhyɛ asase no so, sɛ ananafoɔ deɛ soɔ. Na ɔne bɔhyɛ korɔ no a adedifoɔ Isak ne Yakob tena ntomadan mu. Na ɔtwɛn kuro a ɛwɔ fapem a ne kyekyefoɔ ne yɔfoɔ ne Onyankopɔn. Gyidie na Sara nso de nyaa ahoɔden nyinsɛneɛ, ɛberɛ a watra ne nyini mu. Efisɛ obuu deɛ ɔhyɛɛ bɔ no nokwafoɔ. Enti nso na ɔbaako a owuiɛ mpo wuu nnipa a wɔdɔɔso sɛ ɔsoro nsoroma ne mpoano anwea a wontumi nkan. Gyidie so na yenum nyinaa wuiɛ a wɔn nsa anka bɔhyɛ no. Na mmom ohunu akyirikyiri nko gyidiiɛ, yɛɛ no atuu kaa sɛ wɔyɛ ahɔhoɔ ne amamfrafoɔ wɔ asase so. Na wɔn a wɔka saa no, wɔde kyerɛ sɛ wɔhwehwɛ kuro bi a ɛbɛyɛ wɔn dea. Na sɛ wɔne deɛ wofiri mu baeɛ no a, anka wɔwɔ adagyeɛ sɛ wɔbɛsane akorɔ. Na afei wɔhwehwɛ kuro a ɛyɛ kyɛne soɔ a ɛne ɔsoro deɛ. Enti wɔn ho nyɛ Onyankopɔn aniwu sɛ wɔbɛfrɛ no wɔn Nyankopɔn, efisɛ wɔasiesie kuro bi ama wɔn.
Gyidie nti na wɔsɔ Abraham hwɛeɛ no, ɔde Isak kɔbɔɔ afɔdeɛ. Na deɛ ɔgyee bɔhyɛ no de ne ba korɔ no kɔmae. Ɔno na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Isak mu na wɔbɛfrɛ w'asefoɔ. Osusuw sɛ Onyankopɔn betumi anyane no afiri awufoɔ mu mpo. Ɛhɔ nso na onyaa no bio akasa bebuom. Gyidie na Isak de hyiraa Yakob ne Esau nneɔma a ɛbɛba ho. Gyidie na Yakob ebewuo no, ɔde hyiraa Yosef mma baanu no, na omiaa ne pomatire so sɔree. Gyidie na Yosef yi gyaa mu no, ɔde bɔɔ Israel mafiri a wɔbɛfiri akɔ no din, na ɔhyɛɛ ne nnompe ho samanseɛ. Gyidie na wɔwoo Mose no, na wofo di koraa no abosome 3, ebisɛ wohunu sɛ abɔfra no ho ɔfɛ, na wansuro ɔhene mmara no. Gyidie nti na Mose nyiniiɛ no, wampɛ sɛ wɔfrɛ no Faro babaaba. Na oyii sɛ ɔne Nyankopɔn man behunu amane mmom kyɛne sɛ ɔbɛte bɔne mu dɛ n'akyiaa bi. Obu Kristo ahohora sɛ ahonya kɛseɛ sene Misrim ahonyadeɛ, ebisɛ ɔhwɛ akatua no. Gyidie nti na ogyaa Misrim hɔ, na wansuro ɔhene abufuo, na omiaa n'ani tenaa mu sɛdeɛ ohunu deɛ wɔnhunu no. Gyidie na ɔde dii twam ne mogya petee no, na makan no sɛefoɔ no anka wɔn. Gyidie na wɔde twa ɛpo kɔkɔɔ no sɛ fam a awoɔ. Ɛno na Misrifoɔ sɔ ahwɛ no, ɛmene wɔn. Gyidie nti na Yeriko afɛsu a wotwa ho hyia nanso no dwiriɛ. Gyidie nti na odwamanfoɔ Rahab a ɔgyee akwansrafoɔ no asomdue soɔ no ansɛe amfra wɔn a wɔanyɛ anienum. Na ɛteɛ na menka bio. Na sɛ meka Gideon, Barak, Samson, Yefta, David ne Samuel ne adiyifoɔ no ho asɛm a anka adagye bɛbɔ me. Wɔn na wɔnam gyidie so kundi ahenni ahodoɔ so nkonim, dii asɛntenene, nyinya bɔhyɛ, si agyata no, du mogya tumi, piane nkranta no, nya ahoɔmmerɛ mu ahoɔden, yɛ ɔko mu ahoɔdenfoɔ, ka nanafoɔ mpɛsua guiɛ, mansa ka wɔn awufo a wɔasɔreɛ. Na ebinom nso, wɔde wɔn goro atɔprɛ, na wɔampɛ ɔgyeɛ, na wɔn nsa aka owusɔre a yɛkyɛ ne soɔ. Na afoforo hunu animguasedeɛ ne ɔhweɛ, mpɔkyerɛ ne dua mu nna nso, osii wɔn aboɔ, deɛ ɔwan paee wɔn mu, sɔ wɔn hwɛe, de nkrante kunkum wɔn. Wɔkyini nnuanten ne mmirekyie nwumam, ehia wɔn, wɔn ho dwanee wɔn, ohunu amane. Wɔn a wɔn sɛ wiase, wɔkyinkyini ɛsrɛ so ne mmepɔ so, abodan ne asase so abɔn mu. Na yenum nyinaa wɔnam gyidie so nyaa adansepa no, wɔn nsa anka bɔhyɛ no, ebisɛ Onyankopɔn asiesie biribi a yɛkyɛ ne so asie yɛn, na wɔankwati yɛn anyɛ wɔn pɛ. Hebrifoɔ nwoma ti 12. Sɛ nti yɛn nso, ɛnam sɛ yɛwɔ adansefoɔ mununkum a ɛte sɛɛ a atwa yɛn ho ahyia yi, mumien toade so biara ne bɔne ɛnkyɛ na etwa yɛn ho hyia si yɛn kwan no mu. Ne yɛmfa boase tontu aperepere a ɛda yɛn anim no mu mmirika. Nhwɛ gyidie mu di kanfoɔ ne ne wiefoɔ Yesu a ɔhwɛ anigye ɛda n'anim tɔɔ ne bo ase, hunu asɛnnua amanneɛ, na wɔammu aniwuo, na wakɔtena Nyankopɔn ahengua nifa. Na mo nsusu deɛ ɔtɔɔ ne bo ase tie ntuatua no a ne bɔnyɛfoɔ de tua n'ano bebree no ho yie, na mo ammerɛ na mokra antopiti. Muni bɔne di ako yi, munya nsi ano nkoduru mogya mu. Na mure afi afutu a ɛkasa kyerɛ mo sɛ ma no sɛ, meba mmu Awurade asotwe adeketewa, nanso oyi w'atɛne a mma wakoma ntu. Na deɛ Awurade dɔ no na ɔtwe n'aso, na ɔhwe ɔba biara a ɔgye no. Sɛ muhunu asotwe mu amane tena mu a, Onyankopɔn yɛ mo sɛ mma, na ɔba bɛn na ɔwɔ hɔ a n'agya ntwe n'aso. Na sɛ munni asotwe a wɔn nyinaa ɛnyɛ bie no bi a, ɛnɛ na moyɛ adwaman ma, na ɛnyɛ mma pa. Bio, yɛwɔ yɛn honam fa mu agyanom sɛ asotwefoɔ, na yɛfɛree wɔn. Yɛmfa yɛn ho nhyɛ ahonhom agya no ase nkyɛne saa pii mom, na yɛatena ase. Na wɔn deɛ,
wɔtwe aso nna kakra bi sɛdeɛ ɛyɛ wɔ wɔn ani soɔ no nko na ɔno deɛ yɛnyie nti na ɔtwe aso ne yɛnya n'ahotie no bi na asotwe biara seesei deɛ ɛnyɛ yɛn sɛ anigyedeɛ na mmom awerɛhodeɛ nanso akyire yi no ɛso asomdwoe aba a ɛyɛ trenee ma wɔn a wɔnam so asɔ wɔn ahwɛ no enti momma nsa a emu agoɔ ne nkotodwe a ahodwo no mu nya din bio na monsiesie ɔkwan trenee ma mo anan na deɛ atɔ apakye no antere ho na mmom wɔasa no yadeɛ muni nipa nyinaa ntɛm asomdwoe ne ahote a obi kwati a onhunu Awurade no akyi na monhwɛ yie na obi amfiri Nyankopɔn adom no ho anka akyi na ɔnwunu nhini bi amfiri anyɛ ɔhaw biara na amfa nkekanyɛ a mmɛkeka nipa bebree na obi anyɛ odwamanfoɔ anaa ohuhuni sɛ Esau a ɔtɔn n'abakan gye aduane korɔ ebisɛ munim sɛ akyire yi no nso a ɔpɛɛ sɛ onye nhyira no wɔpaa no na ɔde ne sio hwehwɛ adwensakra kwan deɛ nanso wɔanhunu na mo amma bepɔ a wɔde nsa ka no ho ne ogya a ɛhyeɛ ne mununkum kusuu ne esum ne mframa ɛbɔ huu ne totorobɛnto gyigyeɛ ne nsɛm ne a wɔn a wɔkyeeɛ no srɛ sɛ wɔmfa asɛm bi nka wɔn ho bio no na wɔantumi deɛ wɔhyɛeɛ a ɛse na sɛ aboa bi mpo ho kɔka bepɔ no a wonsi no aboɔ na deɛ puoeɛ no yɛ hu pii nti Mose kaa sɛ misuro na me ho popo na mmom mo aba Sion bepɔ ne Onyankopɔn teasefo kuro ɔsoro Yerusalem ho ne abɔfoɔ mpempem nhyiamu ne mmakan a wɔatwerɛ wɔn din wɔ ɔsoro no badwa ne Onyankopɔn nipa nyinaa temufoɔ no ne ateneefo a wɔayɛ pɛ ahonhom ne apam foforɔ ntam gyinafoɔ Yesu ne mogya a wɔpete a ɛkasa yie sene Habel deɛ ho monhwɛ na mo ampo deɛ ɔkasa no na sɛ wɔn a wɔpo deɛ ɔkasa asase soɔ no anwane a yɛn mmom na sɛ yɛdane firi deɛ ofiri soro kasa no ho a yɛnwane ɔno na ɛbrɛ no mu ne woso asase na afei wahyɛ bɔ sɛ mɛwoso prɛko bio ɛnyɛ asase nko na ɔsoro nso na sɛ prɛko bio no kyerɛ nneɔma a wɔwosoɔ no nsakyerɛeɛ sɛ ɛyɛ ade a wɔayɔ na nneɔma a ɛnwosoɔ no atena hɔ enti ɛnam sɛ yɛnya ahenni a ɛnwosoɔ yi momma yɛmfa aseda mmra mfa so nsom Onyankopɔn sɛdeɛ ɛsɔ n'ani wɔ fɛreɛ ne ahodasoɔ mu efisɛ yɛn Nyankopɔn yɛ ogya a ɛhyeɛ. Hebrifoɔ nwoma ti dumiɛnsa. Onuadɔm tena hɔ daa ahɔhoyɛ nso momma mo ani mpa so efisɛ Yesu na ebinom nam yɛ abɔfoɔ hɔhoɔ a wɔn ani nni soɔ monkae neduafoɔ sɛdeɛ mo ne wɔn na ɛda duam ne wɔn a wohunu amane biara sɛ mo ara nso moda so wɔ honam mu yi wonni awadeɛ ni ade nyinaa mu na wongu awadeɛ mpa ho fi efisɛ nyamanfoɔ ne awaresɛefoɔ deɛ Onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn momma sikani brɛ mma mo abrabom na mompene deɛ mowɔ so efisɛ ɔno ara ka sɛ menyawo nanso mempa wo da na ɛma yɛde nam ka sɛ Awurade ne me boafoɔ mensuro onipa betuma ayɛ me deɛn monkae mo mpanimfoɔ a wɔaka Nyankopɔn asɛm akyerɛ mo monhwɛ wɔn abrabɔ wie yɛnsua wɔn gyidie Yesu Kristo te sɛdeɛ ɔte nnura ɛnɛ ɛne daa pim nyinaa momma nkyerɛkyerɛ hodoɔ ne nsɛm foforɔ mfa mo nkyinkyini na ɛyɛ sɛ wɔde adom hyɛ akomaden na ɛnyɛ nnuane a wɔn a wɔdiiɛ no nni ho mfasoɔ biara yɛwɔ afɔrebukyia a wɔn a wɔsom ntomadan no nni ho kwan sɛ wɔdi ho biribie na mmoa a bɔne nti ɔsɔfopanin di wɔn mogya akɔ kronkron mu no wɔhye wɔn afunu nsra no akyi na Yesu nso deɛ ɛbɛyɛ na ɔde ɔno ara ne mogya ate ɔman no ho nti ohunu amane kuro no pono akyi ɛno nti momma yɛmfiri adi nkɔ ne nkyɛn sraban no akyi nkɔ soa na wɔhraa ne yɛni kura ɛtena hɔ daa wɔ ha na mmom deɛ ɛbɛba no akyiri kwan na yɛhwehwɛ enti momma yɛmfa ne so mmɔ Nyankopɔn ayɛyi afɔdeɛ daa
ɛne anofafa ɛbɔ no abodin no aba. Na yeyɔ ne adekyɛ na momma mo ani mpa soɔ. Efisɛ saa afɔrebɔ no so Nyankopɔn ani. Muntie mo mpanimfoɔ, na mommrɛ mo ho ase ma wɔn. Efisɛ wɔn na wɔwɛn mo kra sɛ wɔn a obebu ho akonta. Na wɔde anigye ayɔ. Na ɛnyɛ ahomiguo. Efisɛ yɛn nyɛ mfasoɔ biara ma mo. Mommɔ mpaeɛ ma yɛn. Efisɛ yɛnim pefee sɛ yɛwɔ ahonimpa. Pɛ sɛ yɛbɔ yɛn bra yie ade nyinaa mu. Na mesrɛ mo ayie sɛ munyo yei. Na wɔadane me ama mo ntempa. Na asomdwoe Nyankopɔn a ɔnam daa pam no mogya so ɛyi nnwan no hwɛfoɔ kɛse a ɔne yɛn Awurade Yesu afiri awufuo mu no. Onsiesie mo ade pa biara mu ma mo nyɔ deɛ ɔpɛ. Na ɔmfa Yesu Kristo so nyɔ mo mu ade a ɛsɔ n'ani. Ɔno na animuonyam wɔ no daadaa. Amen. Anuanom, mesrɛ mo sɛ muntie afutusɛm yi. Efisɛ matrɛ no nsɛntiaa bi mama ne mo. Munhunu sɛ wɔagyaa yɛn nua Timoteo. Na sɛ ɔba ntɛmpa a, mene no bɛba abɛhu mo. Monkyia mo mpanimfoɔ nyinaa ne ahotefoɔ nyinaa. Wɔn a wɔfiri Italia kyia mo. Adom nka mo nyinaa. Amen.